Kufutogu Ghana for ni eyampa. O papa di usi as leader. O papa di najapade bebre ehye wo nsa. Eye de na wo ye na o papa saji ni nyina fi wo nsem. Ansa na oye amendment to the old constitution. Ansa na o papa efiri mu. Kache Ghana for dia wo de ye o papa. Iya no. Enko se wo ye bodam ni na wo adware na bodam ni ba. Wo be fa ontuma e de kwa. Na wo so di na chi a. Obi ahu a when na bodam. To the nearest police station at Atomic. That is where I met my sister bleeding profusely with over more than 30 bullets on her car. Yes. And I picked my sister up to the hospital for a first aid and sent her to Nebeko Hospital for treatment. And also, I heard rumors be said she gave a warning shot and there was a gun. There's no gun in my sister's car. The car is even still parked at the police station as of now. And I picked my sister up, so there's no gun in the car. So I don't know where that story is coming from. Say nipa we e da abusuam wa firi mu. Mo hwe de. Enya mawerho. Ya tete ne se atantan de apranam. Ekosui na asante amamre na mane hefa na yepese ye di wurai abusua mani abri enya asem ketwa yese ani bre ho enso jan ka be husadwo mani aye ko se moja the late apostle Kwadwo Safo Kantanka na chipa ni dia na abusua yi mi busa se krata ni nam social media isuei apostle Kwadwo Safo Kantanka na busua kan ana de sa krata yaba anasa Adwasafo abusua ne na abusua ene ni nuanom nkaye nso na abusua na de sakratai abai abusua beka sa de ntina adwoa e kan nsem wei utimi hwe firi mafade a ehye eka se enemani abre enu ti me kasa me se ne nkamani aso gya no nka wo ha nka behu se mani abre esan se yasante sem ana nkrofo pese o mo kyea no o mo pese o mo dane no suku nsem nti sua trenti o mo pese o mo dane nenso ye ntena se emom ndane no abusuenche bia de besom mo se oyene kasie asi ama etu akasa ama nkanyame amfafie nananom anya doma anka apostles Kwadwo Safo Kantanka ne bapanyini onabo Adwasafo anka bebi a wobedane bia ankobeto ne papa e wo sabio asamando ho nanso agyananum da Roma ansisa sesi ameka se ne se Adwasafo eho eye owo stable condition a sabio ne ho ye a wo hwe ni mu se Yakopon be na dom na bibia be koso ama no na yayi no ama na kofie na me nam social media no so ne se yese apostle Kwadwo Safo Kantanka abusua e de krata bia babonten after say sa ogene wei e trendy e wo social media no so na me de blog krata no me yema seme adwa me yema seme e de na ekosui apostle Kwadwo Safo Kantanka abusua we he o mo nsore na ye kya ya santesem ye kya ya mamre ne yamane me mbese me kasa be yetenten esanse me ne mpanyifo asinkonya ewo eye studio ha ye babedi nkomo na nanu we de mo fa nche me se manchia esanse me ni abre nanso ma me fa nche sonko embra mo ewo baby biara awowo hye so me sa ha Nyansapo TV afi na wonsa kam ya kacho foforo se Adwoa tena sinema tenase a ensem a edika editie a yakoso social media no so no ana mabɔ ne bede me de ba besom mo ewo afidikesie so abusua yembo ni taw na yemfa yeni enhwe krata enei yesi efri eye the late apostle Kwadwo Safo Kantanka eye nebusua nchen me no etwetwemaso minjindi se abusua apostle Kwadwo Safo Kantanka ye wuni tumu no ana omo nsa krata yase because omunim de omunim mamamre ne omane mihwehwe mu kra na yesi papa apostle Kwadwo Safo Kantanka se bi ofra hifie enti obi a wonim amamre ne amane no wonsa amamre ne amane enti menya sure na se sa na tie dia ene ensem ha mame kinkan krata ne bi na yenhu dia ekọ na wahu se enya Adwoa ana mebo mitimaka bibi ana se enye Nyansapo ye dwumadie nso ne yebe ye bosrimka yebe twantro e dia to obi so apɛ views da bi se ne asam ne tie no eno ho nkomo na mi bedi na mi wi a na nankra aginagwa ye ba bedi nkomo na uba studio ha na hwese na nankra asifa tena se na waye nanim wo ha ne ntuma efra no ne chawcha hye na
utimu se ono nso n'ani abere because omo say asante sem omo say amamre nti omo kenkan na nso hu de ekọ o say the Apostle Kwadwo Safo family 22nd June 2026 na michema enedue ya ana krata no eba bonten enrada ana oyene wei eto eye Apostle Kwadwo Safo kantanka ne bapayini onabo Adwoa Safo bra ye say Akofena isabio na hinsie nti etuo bi akasa enti ade chi ye no enei ana ye say ebusuafo no so de krata eba bonten na omo krata ni nyina enie o say for immediate release Adwoa Safo responding positively to medical treatment. The family of the late Apostle Emeritus Professor Ignatius Kwadwo Safo wishes to express its deep regret over the unfortunate shooting incident involving Honorable Sarah Adwoa Safo, the duly recognized head of the Kwadwo Safo family. The family wishes to ensure members of the Christo Asafo mission, relatives, friends, sympathizers, and the general public that Honorable Adwoa Safo is currently in a stable condition and responding positively to medical treatment. The family further wishes to assure all Ghanaians and stakeholders that with the exception of Mr. Israel Nana Kwadwo Safo Akofena'S, all the children of the late Apostle Kwadwo Safo remain united and committed to ensuring a dignified and befitting burial for their late father. Oba was a clarification on the succession of Apostle Kwadwo Safo. You can say clarification on the succession of Apostle Kwadwo Safo. And rather, the announcement ya bo Adwoa Safo kantanka tuo no. And then the busianfo say omo ba be sisu dia, omo be fifima biebiem. Am ya hu say aso. Christo Asafo no ana omaje atum say papa no etiase no o se emfa Akofena ana ensi nanan no no abusuafo no enta meka se menye sure say ye Apostle Kwadwo Safo kantanka na busua wo frim enti yen hwa ade bi e wa ha say o say the family has observed with concern the circulation of conflicting narrative regarding the succession arrangement of the late founder and leader of the Christo Asafo mission. In addition to the updates above, this statement also seeks to set the record straight on the succession arrangement as outlined by Professor Emeritus Apostle Kwadwo Safo prior to his demise. In 2017, Apostle Emeritus Kwadwo Safo designated his son, Mr. Israel Nana Kwadwo Safo, also known as Nana Kwadwo Safo Akofena'S, as his successor and entrusted him with the leadership of the church and oversight responsibility for the various business and titles established by the founder. However, during his tenure, the family observed a significant decline in the fortunes of several businesses within the Christo Asafo company, leading to the collapse or near collapse of a number of those enterprises. Furthermore, several foundational principles of the church were uttered during this period, while Mr. Israel Safo increasingly exercising authority without due regard for the founder and the leader of the mission. This development caused considerable concern to Apostle Kwadwo Safo. Coincidentally, in 2024, he took steps to revoke the mandate previously granted to Mr. Israel Safo. The relevant provisions conferring that authority were subsequently removed from the church governed framework. Thereafter, Apostle Kwadwo Safo appointed his daughter, Honorable Sarah Adwoa Safo, as head of the family and established a succession roadmap for the future leadership of the Christo Asafo mission. Accordingly, the succession framework was amended and excluded Mr. Israel Safo from consideration for the leadership position. Following the passing of Apostle Kwadwo Safo on September 11, 2025, Honorable Adwoa Safo, with the support of her siblings, has continued to discharge the responsibilities entrusted to her by their late father and has served as the principal representative of the family. Mr. Israel Kwadwo Safo, in collaboration with certain elders of the church, sought to organize a private installation ceremony aimed at declaring himself the leader of the Christo Asafo mission, contrary to the wishes and succession directives of the late founder.
Upon becoming aware of these developments, 2 members of the church initiated legal proceedings and secured an application before the court seeking to restrain the perpetual installation ceremony. Accordingly, several attempts were made to serve relevant court process on Mr. Israel Safo, but this effort proved unsuccessful. On the morning of June 21st, 2026, Honorable Adwoa Safo personally undertook effort to serve the court document on her younger brother. During the encounter, Mr. Israel Safo discharged a firearm multiple times in her direction and also instructed associates at the scene to open fire on her vehicle. Abusunya yentoa tsunami fancy. The matter has since been reported to the appropriate law enforcement authorities for investigation. The family wishes to categorically state that it does not recognize. Nana ho de hia me no. Eho na asem ne wo no. Ye na enim say enam social media no so say finally Akofena ana eye council of elders Edema Christo Asafo agina tum esan papa no nsem bia wodi tu dwa bra no wote ase. Otie se krata so aba bonten a ekamia kwa say 2017 papa no eka say wodi Akofena esi ne ho anan so woni ho a won hwe ni nnwuma so asore no na won hwe ntoto ye se na be ya bibia enkwa achewachew na se papa na boni din ho ban for so many years na be ko so atena. Na yesi because of ne ye bi sene ye wode papa ne din ebu nkrofo se papa na dwuma collapse papa ne nnwuma no ana papa no sign eye hyehyeye woni constitution mu enti papa ne yini fi okra se on dan fa ne nye okandini biem ana wodi tumi ne ma Adwoa Safo enti abusanfo ne de enje Akofena ne nyeden entum se ono na ye papa no eba oyi ne se onye den ontena na namu wonsi na nan na wonye ntotoye na emom 2024 ana papa ne de Adwoa Safo mom esiye na ye beba nsembisa bi so ho ba ma me fancy na yentoa nsem ne so. I say accordingly, the family disassociates itself from any claim by Mr. Israel Safo that he is acting on behalf of the Kwadwo Safo family or with the authority of the family. The public is hereby advised to exercise caution in any dealings with Mr. Israel Safo Kwadwo Akofena that perpetuated to represent the interests, assets, leadership, or affairs of the Christo Asafo mission or the Kwadwo Safo family. Any person who chooses to engage in such dealings does so as his own or her own risk. The family further knows that a member of matters involving Mr. Israel Safo are currently the subject of concern and reserves its right to pursue all available legal remedies to protect the legacy, assets, and wishes of the late Apostle Emeritus Professor Ignatius Kwadwo Safo. The family calls on all members of the Christo Asafo mission, well-wishers, and the general public to remain calm, respect the rule of law, and allow the appropriate institution of the state to address the matters currently before them. Signed, Honorable Sarah Adwoa Safo, and ye de lawyer title yi, a share a yi bracket mu, and the date edaso. It's an etchima so kakra. Osha hair de na. And I say, the ya bonnet tin was try a date lie be asking. Say a busia, Apostle Kwadwo Safo can tank a film. Me baby, we no so Honorable Adwoa Safo din and the waha and the signature edaho. Nana dia na ekosui. Dia pa na na ekosui. Menje ntumu se dia Akofena ye no me support no. Etu otwetwe de enye. National dia na ekosui. Metoma because Nana mekasa mekasa ebe ha metoma. That's it. That's pa many abrepa namtia. So I didn't ni nim amamre. Na ye say amamre. So o say amamra obi bia be basa. What you say? Na sa bro futintin eni kasa bebrebe we papa ne to form no. O free mu no. Anase na o yare kwa onya mfiri. Satan na nabusuafo no. Eno na nka me bebusa se Apostle Kwadwo Safo nabusuafo wen. No o mo hene. Ade hie ne wen. Na nkwa tete aponkoso. So, no o mo wen. Sa bre papa ni free mu a
de ekoso no de haw bebre ba fe na omo betro brofo tenten ene kasa tenten saa no eno ekire sen enti enema ekoso sese no esese nananom ene mpanimfo hwe because ya sante sem no ene ya mamre no sese no omo se no kra ese omo bam ya se no kra nya se because papa ne nya nipa ketwa abusua pa ne ti ho ema saa nipa we ada abusuam wa firimu mo hwe de enya mareho ya tete ne se atantan de apranam so I didn't know say basa enti abusua no ankasa no say ya abusua ne na e tro sakrata we di a ene na say abusua no wo mo twe ben Adwoa Safo'S no sese no ono na mi dia meti sese aso na ye leader so sese so ye leader dia sese ono na amu no ye si akodi na ho enti amu no ya abusua fo dia enti abusua pani ni abusua no so mo di sakrata atintin we di abadia wo mo twempene no mo nya amu no mo ba bi amu no wo me dwene ho se mo akukodro timi di defend eno ada ya ebo ni tuo matima twe krata tintin dia ene ade nti na ye busa emu no we mo nkasa mo mo sa hye mo demri fam mo nkasa na na bia nya busua na Apostle Kwadwo Safofiri mu no so enti me de me ka mo mati se ya busua ne pa na atro sa krata we dia omo de di kan no omo mpe ba bia mu no we kira kwan ansa ebise eba nya yie eyire nya yie what I say abusua ena ye yie nti obi awu awuma abusua wo da abusuam nti asore nya yie asore boa what I say emma boa ne ayire boa na abusua na hwe me aye ntutue edi se mo di sakrata we abade a ena na se abusua mutimi yi manim ti se mo ntimi anyi manim ama sa ne ma we koso dia na abusua no mo pese mo kire sen abusua na nka na mo pese mo kire sen na mo pese sebe emma no eni asole no enwu sa di hye we ani mo ase anase sen yengu Apostle ni mwasi anasese na wonim se krata ya ababonti kura ma manya adwene bi se ene de Adwoa Safo'S na abusua fori tan nachi what you say enti se mutan nachi dia esese mu frɛ na mu frɛ asorefo no na mu asorefo no ti ase se enya asore ene ye yi abusua ene ye yi na mamre mu no ye yi a kunafo edina dwade na de siedie ba na manso so de omada ka ayeden aba na abusua nso ahwe aye ntutu ese ebe no aduane se ye besia mu no wo hene se ebe kɔ hene no eno nso akoye abusua asem what you say eti asɔre no nitumi ewa abusua no so ena man nso nitumi ewa abusua so na de eda ho no kra ye ka no kra ye de wo di papa na de ye nsie papa amu yi kra ye hu be bia nenam se tukosoro sa akofa he sa ayira ye nyam pen ho pomasibre na mo kondo be di na de ede be ema ne basa asante mamre sa na tie on se ye nsie obi nwie ya ye okandini dabi awe ye twene srani abasa dabi amamre mu kura no sebe ohina nkasa kura afiri mu a ye doti yie ansa na ya besi hene no ono aba be ye abekata na chikura doti yie ni kire se ye de amunu komasa asese onfa ni nsie maye ne enka se onfa no kura ekopim bra abusua ebe ye nhihye aye bibia ye yie abekata na chi agu nsansa na aka kire asese onfa no kura enti doti yie kura munye ede na mkosi akonwa munye doti you ede na mkosi ede chichima so se sa na asante amamreti ana so na se asoro nso so mo ka se mukosi akonwa eti se bia buru se bia so asoro no empanimfo ni mu asabi wo nso wo de da abusuam wo se sa ne ma we koso se no so what ye krata ye se no yes omo na SEO se abusuafo ana se abusua papa ni film dia ba abontin na ne se omo pa che se asolefo no ewo the side of Akofena'S side omo de asinkete se papa no so France papa na tena konyam Akofena'S ne nsa bankum so se nifa so ama ode na kire se wonu na woni ho woni ade no omo ngi ntumu da se papa no se sa constitution no se wan sesa no omo de Akofena'S no munim ana abusua no etia meka se menye hwo se papa na busua frim abusua no so aba so omo de Adwoa Safo'S no munim no esa se papa ne ti ase no emom so de Akofena'S siye ana 2024 osesa Akofena'S esa nse Akofena'S ni ye bi no na wo gu papa ni nyuma wo se ni din ana se ne ba panyin Adwoa Safo'S emedi na me kwa mpese me busa se papa na konwa ne kwa no ba ti metena so na me ho yira me nkwa konwa ni me nkom de tie ne se akonwa tuntum oba ntena konwa tuntum so amamre bia ni wa che se oba etena konwa tuntum ya papa na konwa ni tuntum ni bia ho na asore no
asɛm na da na kɔyɛ nneɛma mmienu kyerɛ yɛn nana na ayɛ besipa ne kɔni ahahai ebi sɛ tɔbese ne besipa yɛtase ne badwuma so te ase sɛ ɛwɔ nhyehyɛe mu sɛ bi a asɔre no ɛna sɛ bi a wɔn de Adwoa Safo a ɛto ano a asɔre de ɔba o bɛrima o obetuma ahwɛ asɔre no so anaso ayɛ asɔre no ntutue na akonnwa no ayɛ akonnwa tuntum deɛ yɛntumi mfa ma ɔba enti na me nkɔ akonnwa ni me ho yira me sɛ ne yɛdi nkɔmɔ no a wo kyerɛ mu sɛ ɔba ntimi ntena sa akonnwa no so no sɛ na kampɛsɛ abusua no yɛ adeɛ sei ɛnka Adwoa Safo o Akofena'S anka neki yɛngye obi apɛma na yɛnyi ɔmo nto ntwene na nka papa na busua ne maame abusua no ti gyina na ɔmo si ɔmo de hye na yɛkura n'akyi kura no so odwene ho sɛn ada meka to wo de no so what I say meka to wo de no so kyerɛ sɛ abusua no na sɛbe ɔmo ayɛ nhwɛhan ɛna saa de we yɛkɔ na ntimi nkɔ so wɔ fie ɔho me nyɛ so sɛ enema papa kɔ so na sɛ enipa de hye sei nyame de hye ene honam fam de hye nyina saa nipa we atɔ fam a na abusua se ɛma na enko no ho mo ko no ho sɛ sɛ enti abusua no nso de nyina no mo mpam ɛma ne nyina mfiri ho sɛ de aduru no ke pam mo nyina so yɛpam ma ne nyina mfiri ho na abusua no nso ɔmo de hye ni afa ɔmo yɛ nhyehyɛ ɛma ne mfa ɔmo asɛde mmra so ho ɔmo apam ɔmo awie no ai sɛ o papa so te sɛ nka me se ro mo ma nyɛ hwee so yɛbɛpam wɔ mo ɛde ntira ebisɛ ɛkwan ba ebisɛ duru baabi a so ho ɛma ɛne ɛgya ɛne ɛna no sɛbe ɛgya awofoɔ no ɛna pɛ adeɛ di gyama saa na baabo ka so ho eti nneɛma bi a papa na yɛ a ɛsɛ sɛ abusua ne nyam mfaso na manso nyam mfaso ntine yɛntimi mpam nkwalaa no emfro na mu abusua na so wɔn de wɔn na asifom deɛ ne keka kɔn deɛ sɛ ɔmo yɛ saa na ɔmo gye sɛbe wɔn funu na ɔmo yɛ ho bibia na mma no ɛde papa no adaka sɛ mpo sɛ ɔmo ne asɔre kora na bɛka abom ɛna ayɛ a saa nneɛma ne nyinaa no ɛsɛ abusua pani ne abusua ne yɛ dɛ ehunu mu bi na ɔmo yɛ saa nhyehyɛ no tie awie no a afia so no ɛna papa no yɛ bɛkyerɛ sɛ sesei ebi a akonwe tuntum a dafie bi a odi so de ayitumi no yɛmfa ma ne babɛɛma wi na ebi a asɔre no nso sɛbe nyame se oba ne bɛɛma wafrɛ obi a so ma nya bidwuma enti asɔre ne hye sɛ obetimi ayɛ obekandi ne wasɔre dɛ obetimi ayɛ so te ase sɛ ɛto de asa ato so na mmom sɛ akonwa nkasa paa de yɛntimi ne ho mfiri ho kra yɛntimi mfa ma Adwoa Safo a enti ne nyinaa no abusua na ɛhwɛ so abusua na ɛhwɛ na sɛ ebi nkura sɛ abusua no kura na betimi akyerɛ sɛ papa ne ma no ɛyɛ asɔre ne famu no asɔrefoɔ no ne asɔmpanimfoɔ no enyina ka ɔma dwene bom sɛ yɛde ma ne basma si wei so ɛyɛ akonwa no na asɔre no nso so no ɛno nso yɛ soronko wate ase asɔre no yɛ soronko enti sɛ sɛbia memetie akonwa so na mekɔ asɔre a so enipa bi awuwu a ɛyɛ nneɛma mmienu yɛwɔ omrante adidie wate ase ɛna sɛ udi akonwa nso ɛno nko enti obi di omrante die na ansa na yɛsi akonwa no abusua na bɛhwɛ ayi nipa me yɛsi akonwa no na yɛde akonwa na adɛn ama nipa afro wa abusua no mu ɛna abusua no mu nso so no yɛyi obi ama na di omrante die woniema a obɛyɛ ne wajapade a wo ne ade nyinaa no yɛhwɛ na yɛyɛ bibia wie a yɛkyɛ ɛma so ɛne abusua no bi na wo di saa de no enti pani bia no sɛ koduru baabi na sɛ akonwa dafie a na didie na yɛ mienu yɛnka ne nyinaa mmom nyɛ ne baako so ati ase yɛnka mmom ɛnyɛ ne baako enti yɛwɔ ne mrante de ɛne ɛwɔ akonwa ɛnso de enti abusua no ɛbɛhwɛ ma yɛde akonwa no ama obi na de obedi ne mrante de no ɔno nso ayɛ den adi so ati ase enti asɔre no ɛne abusua no ɛbɛtumi ayi obi a ɔyɛ papa na ama sɛ ɔno de ɔhwɛ asɔre no so na mmom papa ne nnwuma ne sei ɛde the pasmas nso na nyɛ den ɛnhwɛ so na ukyire ma enka asɔre no council of elders yi ɛnhwɛ de ɔsafata ɛnfa ma asɔre ni mom na de ɔsafata na yɛde na ma asɔre yɛde kwan so ɔde ne ho frɔfrɔ papa no nnwuma ɛne ne nneɛma me pɛ sɛ me hu ne yie ebi ade odi asɔre anim sɛ di papa no nnwuma so ahwɛ sɛ bibia bɛyɛ yie anasɛ me pɛ sɛ me ti bibia sɛ because mente nneɛma bia sɛ papa no de anya akonwa de a
so senya konwa de na koye papa ne nnwuma nko ade a ye betimi de amani pa ba eno nke betimi de maybe adwasafo se ne nnwuma ba na nkonwa sem bia mem akonwa sem bia okokoye oba ne nti na nkonwa sem bia nim na se eya akonwa ene ennwuma anase asori de a asori no asori ne abusua ne hwe ekabom se yemfa asori ne de no enhye weensa okay na weensuso yemfa enhye weensa enti de ese asori ne bu abusua no ema omo ye no se de be ya emfa haw ene ntokwa bia anye de emma de so mo anye ne saade a emfie wo ha de bia ntokwa foforo be sa enti nana de enro da ye hui a etu akasa ama onabo adwasafo senye nananom ne di ne ho afofie otwedi ampon ba se yadom amamu a ankasa bio nka wato nananom wonsie do no se ekoso ye se ya afi ne be hu na kase ana na se etu obetwa se ne be no bache se kan ni nyina begina abusua no so ese abusua ne hu se wo mo de hye na afirim enya asore de hye enya kratasem ena enya ma de hye okay ena enya nkratasem se kratasem ne beba mu a na ya hwe papa no akata na chi ya pa ne korabra wie anza na nkratasem no aba de hu se obia de papa ne yeto ho ma ne ni de papa ne ma eto ho ma asore ni so na se sia ne de baabi amunu wo bia no ese abusua ye ji afunu ekopa akira kwan so no mu hu kwan a ombefa so a sebe omobekura papa no no omekura ni wie edine koma asase so omfa ni nsie man na akire yedina ama no kura enu ansa na afi na duro no ansa na nhihye bia wo bia no yahwe ne aye enti saa akonnwa na tenten a wo kyerɛkyerɛ hu hia ana akonnwa na omusi ni ne no kanya ne na ese omusi enra kra so ana se nura no enya nura na ese omusi ya ye we aye ntutu enyina awie no ebise papa no oye nipa kese enti aye den a nachi nsem wo enti yempanimfo se sebia mu sebia son yesie funu na yensi asem enti na wo ka sei wo se oye nipa kese enti aye den a nachi nsem be wo enti na wo de wonim se papa ni bewu ama nachi nsem aba sei nsem meba ebise nipa kese bia wu a enti se abusua na ma o mani anya den na abusua ni nim wo mama mre ene wo mama ne a ene de sansem ne ba so ti ase enti mpanifo se yesie funu ne yensi asem enti yesie na wie no afe ena ye behwe se yeyi odiadini ti yesie no a ye yie no ene ye beyi odiadini na odiadini nso yeyi no a sebe afe no no nso betena se no nso aye ntutu e ma afe aduransa enti afi aduro no na se oyenkrata o so anyenkrata o abusua ne mma no so ebetena se na abusua na hu se papa na japade oye ni enti we die ebekọ emma eho we die ebekọ abusua ho we die ebekọ asore ho enti de ye asore de no abusua na nyimfra asore nse so ati ase ena de ye ese kwa abusua nso no asole ne nkopepere se chinchina a yesu ye eje so ati ase na me de na nka pa no twa no nka mani na wo mpam wo mfiri asole ho ejapade no na nka busopai na ntena so nya asore ebia na busuapane no so wona asole a hokọ zepa no twa no asem no to betwa na ebekọ de na se eye mi say dia oh enka mi amedi me na besi o so ati ase ma bo bebam ne ya hwe ebise papa no de edi kan no asore na wagya no ho no eni kwa se asore ne guo apostle kra no se so ofresumnya woye de hye ofresumnya woye de hye na de na mo ye fa ho omo tira ho amalumba de bi asi se ni de na beka de fa sansem we ho se na nanom de aduri de se omo bam mayen me dia me kan se me sabia son sabia bru me mabusuam untimi mfa asem we mam se wo eba wo se wo na wo be ya yi wo be ya yi se eba nya yi abesi eyi opanyini so ase enti se wo sika fabra wo papa nom ana wo maame abusua no na wo mfa nya yi eni monyam ne be baba mu nyina eni monyam ne be beka mu nyina ye ye ni wie ne se eka ma ye di musika be mamu ene ka ba nso so a mo papa na mo maame ayi ne ye to mamu emma sese ya ye mo maame ye na mo papa ayi o eka se na aba sebe mo papa nom ana mo maame no mo ye den emma ni sese so
mani bi obi na omo nya gina pen kra gina nti obutumi ka so ye papa no na ye maame no ye ntumi mfa ye papa ana ye maame ka bi anya den ento abusuan so die ne aye den ya fa ye ka na me dia na me hwe ne se di dia duru dia na nka me nsusu ye me nkwara dwen se na nanom bam omo bam because matete se ye papa ofra himfie a o ma kire kwa se asumnya se me nya mfonso wo ho a wakokọ epanyin anim dede bi se e bia obetimi anya ho popia kakra de amaye ese na nanom bam ana de aduru de ese na nanom bam that's why say busuafo ese adwasafo no munim no nenye akofena enti se wo montene na akofena de papa no din ebe gibibi firi ho o de papa no din ye bibi a asembo munim ho hwe adwasafo no munim no ese na nanom bam ana ni yen sore so na chese enema bi o enema bi o enu kan se de hada nanom enti na abusua bia wa abusua pani what you say na emom se ko buru o ma dwen na o mo nti ase so a na fe ye ba mpanimfo nchen eye nananom ankasa ho sabia buru sabia so mesere meka ohini bi o wote akonwa so pa abusua pani bi o wote o da abusua no pa nso amamere wonimba akokora onimba akokora ena onye na adwen so se obesua enti de bia no de we kan no afa we kakra we kan no afa we kakra enti saa ohini anase abusua pani ebre bia na adwen enyina faako enti de bia e de ohaw ene ntokwa ebetu abusua na se oman no mu enti ye besere se ba bia ko ne de ye ma obia ti asori bia wuko bia no onya asori na abusua wo abusua ofirim asori de yekuo ne ye na ye ko ena asori no de bia me ka se asori no kro na ye no sa asori na se ye na nkasa no e obi kro so amamre ena ya je ye so ye enti adenti na wo de wasantesem ene amamre ene ade a ebeboa be nkoso ama no ujai na be ye manso ne ntokwa edi wuo aba akiri wa bra enipa na sabia bu sabia so open na ade akura no wajja hoko enti mesre se abusuan panimfo no de omunim no wo musa they say the adru ne na yenkire wo mo kwa afe papa ni wu September kwa afe mbetima atonsa afra mpanimfo bi ana mbetima kompanimfo bi nchen se na madaroma ebia me abusua pani ana me yo hene ana me da tumi bi se ano na emom niema bi wo ho a minnim enya fere so ta se fi se nipa bi ano so onni wa mamre na amane a oti se dede ho amframade na mium ye Yosef so ba bi epe bia sensuo mo se njamo na akogya wato nti tambia bonse onsem no ntutu eye basa nti eduru ba bia abusua na awom kra mutimiche so if say they are all canon enam se onni mama mrenti no ebi sori tia untimi nya no yie papa ma so enti nipa nso de we den a uka asem bi ebi baji atum ebi so nyi ntum nti ansa na nipa no baji atum gisa wo kire no e de fa amamre kwan so ama ne se sei e na ade tie anya santi ase enye de enye adwuma enti mesere na nanom abusuan panimfo ni na nanom bia sabe omunnim amamre ne amane omun cha ase nsu awrawu sem se ne enka eyemuchia me ensa abusua pani ohene ene ohema enso ne obekona ohini bi ne hema manso da wo montam omonka obekona ba kwa ni hwahara ba kwa ni ebeduru ba bi no na se abusua pani ne wanko ka ohema wa no akoka ohene no masa so de tia ba basaye aden ene o se basa endi kwan se basa enti mumiensa nko yachi ni enkohwe ekwan a ye nananom efa so ede ahenie ene sebe empanini ti se abusua pani efa so ye nhihye abedu sabre epese ese no yensa nko yachi ni enkobusa ni yenye santotuye na emwai enti eno nso saa niama ni nyina no ekanyamsomo ni nyina ekanyamsom ho abusua wei eye breaking news impofiri mu ayenka bi nhyimu ana Adwoa machinchina me konkonsa ne me ko wadie me ko huye wo social media so mehu so de me ma ne mfa me kon ho nko na wa hanko ade na ehu behia se me na betena se na ya hwe nsem ni mu se abusua no pa na ekasa de a ene mo nsan kombra biem omunsu omasantesem omamamre ene omamane no munjai krata santete ne brofo na bese Adwoa brofo bebrebe aka ye nyina do hwinim enti omunsu omasantesem me de sem nyina esi Nyansapo TV suni mesro se obe subscribe channel no for comment
ɛfa aseɛ yɛbɛgye berɛ akenkan da sɛ ne yɛbɛhyia bye bye